how? Yeah, sanka bede. Yeah, ko Berekumman. No krenin ka sampa for. Bedoma na bede oba. Me de hu sanka ba Hassan. Be kan chance san ba ya henson. Oh yes. Greatest. Aya na Doemaahene. Na nin se ono na de so. Ono de ka chem se nipa ahensia. Na nka kwa atwoma. E ba be kan hu ka be free sei no oba. Na domafo e free sei. Na nka wanchi ne nsoko. Ene abisim boma ene chira nka bede beso be basi sai sei nka ye beko na busuafo ade pa mpesa honte ase ne sei menye bia nsua de da na dia ba mpesa mka na baka strong. Yeah, Doemaahene ya abunofo. Mmemie ya ni. Bi batena so a be project hini bi. Bi so batena so a onya ne saa o project bia. Nti me nya manyo. Na me de ya me ka cho nsa humie wani. Saa. Na obi a nhwe ne yakoso no. Wa hu ne me kire. Nti ofi se be fiti ya na baba de tabo atom so sene me nko Berekumman. Ebi ne ba shisha ho. Odi kana be frame. Minister for National Security be frame. Minister for Chieftaincy be frame. Na nhu ne be kan no yam sre. Ba na ba mobo. Me ya jo mbedu me nya mobo. Because Berekumman yene me manimi. Mu di machi no piama. Aya me ko che na nimu. Eya me ko she na nimu nyam. Na ne me culture National Security Minister. Bi ko Chieftaincy Minister. Na ba yes anu. Ba pa ba mra me so ve Berekumman. Ne be misa be say be ya abunofo ana be ya asantefo. Wonu be hu. Wonu ka sa. Na ne ntia na me ntimi nko no nyina. Be ya 7% nko no. Berekumman adihye na ne be di akonya. Otumfo ya na obai. Adihikuo no. Ebe yi miensa frim. Ama na ka baako. Nti be ninsa miensa no sendruwa bebeda. Baba ba ajem so. Na sabio. Nedai oya baako pe. Me nyamra nimfo. Na bede mra ko ya sema nyede menko. No kreni mra no kra nka betwere no nka obi amadi asema kire nka nwa asem ka. Na mom. Ninsa nka ne madehye no ye pio anya hwe kra nipa mpem 9 de 4000 ka bedu. Ba mom mempese de hye bi so free asante. So ya bunoni oye Berekumman ni ba bi ofri. Bi kura kokomoti bede. Sabi kokomoti kokoya sa. Baba kasa Doemaahene ono kwa. Yanka se omra ugoda. Nanti ugoda no sabi ba hye da no. Benin se no yemruko Doemaahene wontimi nko eyase. Nti ade bi ema mu se ba shada. Na mom yes no. Me ni bibi aka. Na mom ade na si no. Nkai. Ya bia mekai. Ajomba nti wo. Ebia dabi no akoyede. Akohia ama Berekumman fo. Na bendie.